oman Ghana ahye hwe enyinima hoden ehon nsem ne ntotoe eso ECG ayeso wate wo ho asukuru mu a wo dan wonka na saa kadan ogusu a wo ye no ase namfosem nim kura sisi am no ka sei wokọ asantema mu panyipa wo hwe enyinima hoden nsem so yesi na danfo pa ene abankra chipanyina wo adanse south na so sisi wakọ akọ yi nkan ne efiri madan a yesi ka wo mtu mutua ne ka ECG adwumekuo no ade wakadan hyehye na ekopie amanse anafo kuro manso adubia mu a aban adan na afei ankrankra dan a ne wontua won kanea ka no okotwetwa mu adan okotwa ne kanea mu baako aya abankra chipani a owo amanse atoye Clement Opoku adan mu ebra ECG adwumefo ade won dwumadie no kopie ho no engineer Bodi Asamwa oye penimpa oda adwumekuo no wa santimantam hade to Adom Kasee echere de ntia ene otwa owura Clement Opoku nkanea mu ye call rounds no fa ye ba ye kochia no na di nkomo kama ono kro ne tu assembly de no ba ye bedu ha na omo kire se o ni fie ni ye ba nkanea ni nyina sisi so wi akete ene so o na hwan fie no so ADC eti ye bomoden ase ye nhwe se ne ya kanea ne ba ho ti ye ba ye ne ehun se kanea no wire na ye de kanea na enwa ho de na mu kofie ho no enye ECG ye ne ye gitum ena joint bebre wo mu a sebio akoda bi ana obi ye betimi ekum no ahoma no so wo form essence ne a ye adwuma no ena pole na nam no so no enye pole ye 2x4 ena ye sie ne de afa so ne to so bi enam obi fie obi plot ena nam so edeko ti hu ta no mo ne hu da bi we de ntimi mfiri hen eti ye free office mo check ye na chese ne di ni enkrata mu enu ntina ene yadum kanea no ade a enwanwa awa adwuma ECG adwumekuo no koye e manso adubia mu ni se owura Clement Opoku yi ne yonko pa woni ne bokosu atafre eye panimpa woda ECG adwumekuo no ewa santimantem ha engineer Bodi Asamwa ne ano na mebisa owura Asamwa se ye den ne yonko a woni ne bokosu atafre obetwa ne nkanea mu yi DCE ne manafo oba me ho office no kura wo mu pa ne se me kura mente ye senye me interview mu na oka mente se bibi sa asi ha but ye adwuma no se bi ye hwehwe animu mandika ka so madam for pa nanso adwumadie na ye die no broni beka se professionalism ye mfa nua ye mfa adamfo amam ye adwuma na ye ohimi interview amani boni fi manso adubia we are not talking about that.